Na ɛsiiɛ no yɛ simple, you see, ɛyɛ nɔɔma mmienu, right? Doctor wɔ ha. A doctor wɔ ha. Mea me papa no, ne ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ asɛm a doctor ka no ɛnoa no, ɛyɛ asɛm a yɛde di agorɔ daadaa wɔ yɛ world of football no mu. Yɛka de di agorɔ. Yɛde bi a yɛka de bi a ɛ yɛka de kyerɛ CEO wode Nyame ka obi wɔ fie asom yɛboa. Ah, yɛka de kyerɛ CEO, yɛka de kyerɛ club ne president. Nti wontie sɛ obi aka sɛ yɛ club no yɛ problem paa yɛ the president, wontie bi da? Yɛte ba me ba bɛka sɛ bi da kyerɛ. Nti ɛyɛ adeɛ a especially nsɛntwerɛfoɔ deɛ, wotie, ɛyɛ yɛ bɛka sɛ yɛ signature deɛ a yɛka paa. Wotie, wokɔ Europe, wokɔ baabiaa, nya asɛm na doctor kan no, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ game no mu a yɛdie. When there is a link up bi wɔ hɔnom ne mma anaasɛ there is one department ɔmo work to a certain level a, wote aseɛ? Yes, yɛtumi kɔ either sɛ yɛ the whole department anaasɛ yɛ individual bi ɛde ɔma saa deɛ no yɛ dɛ ɛba. Ɛba. Yɛdwuma maa no yɛsi yɛtia no mu yɛdwuma ba sɛ sports department no baako yɛ asoɔden aboɔden de ma manager. Management, yeah. Ah, ɔkɔsi ɔbɛka kyerɛ m sɛ sports foɔ no, nipa paa wɔyɛ problem paa wɔ sports foɔ no mu a ɔma me problem ɛyɛ Kwame Osu Ansa. Ɛyɛ bɔne ba bɛkyerɛ wo adeɛ bi o. Nti ɛyɛ adeɛ a yɛka no daadaa setena nim, na mmom tie nie, tie asɛm na meka kyerɛ wo. Yɛ criticize players, yɛ criticize na I think that no sɛ dabɛ koraa mɛyɛ tɛma na me case no baa na medidi ho nkɔmmɔ no, nipa baako paa saa sɛ wɔn taa ka kyerɛ no paa ɛyɛ Wura Togo Afɛ. Ahɛ so yɛ ha aka saa asɛm wei kyerɛ no papapapa ha so wɔtɛse no bebree wɔbi maa so. Ah. Abonɔnefoɔ ne fiafo bebree wɔn nka wɔn taa ka papapapa sɛ yan ɛne yɛ. So na mutumi attack sɛ ni defend wɔn koraa ɛmu de asofo problem no. Obi nka nkyɛn sɛ yɛ na yɛ defend papa. Ah, dalo kura mi ka sɛ ɔde Alhaji Akami kɔtu. Ɛna no mi di yɛ Alhaji Akami kɔtu wɔ sɛ wofo obi a ɔyɛ smart in terms of player recruitment, recruitment, negotiation a papa na wade wu na ɔmo yɛ mo social media no. Ɛyɛ saa na teɛ ewu game ni mu na Kwabena ne etie nie, doctor si ɛgyan ah ne position a wogyina no ɛma ne ntumi nka bi, ɔbɛka bi agye sɛ ɔsesa no. Tie nie, tie asɛm a meka kyerɛ obi. Ne position. Ayi baabi ofiri ba no, tie nie, doctor si ɛgyan ne position a wofiri no a baabi a ogyina no ɛma no saa free will no ma ne ntumi operate wɔ saa channel no so. Adentia. Tie nie, wotie voice na proud to sɛ doctor bɛka asɛm no, wɔ start asɛm no from the spiritual perspective, sunsum asɛm ɛma menka no grɛfa nkyerɛw yɛnti akɔ yɛhɛ ne nyinaa no yɛ ne position baabi a ogyina. Me na me ne super agent kan ke. Ne saa nka nyɛ asɛm kɔ bia. Fie, I'm telling you, Kwabena, there are some masters na me bɛtɔ no ma deɛ nti yɛ asom hɛ ha ne nyinaa nya hwee o. Wɔyɛ nipa a ɛn wotie yɛ asɛm na no ɔbɛ start aka no, wɔsi sɛ in spiritual adeɛ no, ɔka obi asɛm a na wɔde fi spiritual realms mu na wɔde ba. Eti ɛnu asɛm na ɛbɛtɔ no ebi atiti no asɛ papa no fi spiritual adeɛ no mu na ɔyɛ de wɔde ba. Ɛba, okay. Papa spiritual so deɛ ehu kyɛ nie, ehu sɛ sunsun ɛkɔtɔ sɛ gyawu na egu kɔtɔkɔ akɔ abɛn, ɛnyɛ asɛm a ɔbɛfa no lightly. I'm telling you, ɛnyɛ asɛm a ɔbɛfa no lightly. Eti baabi a papa gyina no ɛne na ɛma na ɔkɔ ama no nya saa free adeɛ no sɛ ɔbɛtumi amake sa statement. Ɛnka ti sanka hwee si yɛ. Hwee si yɛ, hwee si yɛ, hwee si yɛ, hwee si yɛ ba baabi a wofiri ba no as a spiritual man of God na waka nsɛm no time and time again na waka bi a ebetwam kɔ saa no. Kwamina, wotie, waka nsɛm no bi akyerɛ kɔtɔkɔfo no ama ebetwam kɔ, ntwam kɔ. Eti ne the same person ba sɛ wotie voice no si yɛbɔ voice no si a wo sɛ ne papa firi sɛ spiritually sɛ yɛde adwuma bi ma no ne yɛsi wɔ kɔ no yɛsi wɔ nkɔhwɛ a wɔde kan hwɛ ɛma ɔde Angel FM foɔ no ɛyɛ example kyerɛ ɔmo sɛ wɔde kan hwɛ, ɔhwɛ individual no na wahwɛ spiritual asɛm na wɔka no, wɔhwɛ ne ne wɔhu nipa a ɔyɛ problem no. Wɔkan no a papa Unity kasa nso. asɛm beautiful unity, wɔkan ne nyinaa wɔ hɔ. Eti n kyerɛ sɛ papa de firi the spiritual realms mu na ɔde yɛ dɛ Ɛba. wɔde ba. Eti sɛ kɔkɔ ba sɛ in the spiritual realms sɛ wubɛgyaw, wotie, akɔyɛ problem for Asante Kɔtɔkɔ a mene nwie nie ni ɛn wɔyɛ nipa a waka ma na abam abam de bi ɛbɛ ɔka mi di wɔn mo ɛni wɔn mo. Ɛni ti na ɛni wɔn antake asɛm no lightly no ne nti saa de akwam ne yi sɛ papa yɛ me ne super agent a, wotie, yɛ ka kora edu abɔnten bɛgye fans. Tie nie, eti wei no ɛna mɛsrɛ me nua Isaac ne sɛ I think that wɔn mo take papa asɛm no mu emu duro no esan sɛ wɔyɛ ayɛ bi da. Wɔyɛ ayɛ bi da, Kwabena. Ɔka ne dem. So ɔka kyerɛ wo sɛ obi yɛ problem wɔ hɔ ahwɛ ne yie. Ebetumi ayɛ problem based on baabi a ofiri ba. Mesi yɛtia kurom ha nom ama yɛaka nipa a wɔyɛ problem ɛkyɛ teams no bebree. Ɛfei yɛnka nkyɛn sɛ Ghana football problem. Ah, yɛ wura kit. Ɔno de biara. Nso wɔbɛka ne sɛ. Ɔgyina deɛ. Ɛno sɛ yɛnka. Ba baabi a wɔgyina no, ɛma ne saa free goal no to operate. Wogye. Enti no nea ɛteɛ no sɛ I think that ɛno adeɛ no mesɛte ama wɔn mo free. Ɛno adeɛ no na papa nwura huhum. Oh, okay. Ɛno adeɛ ne papa ɛnyɛ huhum na ofiri ba. Ba game na odi akyi na ohwɛ bi. Ɛno adeɛ no ɔba as menka ne sɛ a student of the game. A ɔdi game n'akyi a wɔyɛ local football ambassador. Ɛhɔnom na wɔde yɛ dɛ wɔde firi ɛde ɛbaeɛ no. Ewuraba ne na ama akɔ akɔyɛ a whole lot of controversies, but woyɛ no firi mu a, the comments a o make yɛ no, ɛyɛ adeɛ a yɛdedi daadaa nkɔmɔ, the world of football, the world of soccer. Ɛyɛ yɛwura kɛto okirikumi de ne deɛ n'ama yɛwura Togo afɛ dɛ mede ne deɛ n'ama. Players bebree wɔ ha na nsɛm mɔrɔfin donzo sɛ wante ne deɛ. Na sɛ meka kyerɛ wo sɛ yàmo ne adako yi, ei, free wutie, ɛyɛ saa yɛbɛ criticize o na wagyina yie kɔnɔ te aseɛ. Even Coach Prince Awusu so, ɔsa akɔda yi wɔgye bɔɔl no a watraining ne sɛ wɔgye bɔɔl no ama ne nsutu no, wɔbɔ no tuntum wanka ɔka kyerɛ gya ɔka kyerɛ gya. The president ka no deɛ ma ɛsa yɛ issue koraa no, n sɛ after doctor asɛm no baeɛ no, me nkɛyɛ sɛ doctor any affiliation with anyone in the club a, nka me ni problem. Sɛ me ne o tiɛ yi, wonni any player bi afa sɛ wɔ affiliation. What I say, but wohwɛ comment na ɛba no a, ɛkɔ akɔyɛ sɛ ɛwɛ deɛ asɛ Isco. So and ɛno na na meka kyerɛ simple no sɛ Isco issue na ɛbɛ mu no, kɔ comment na ɛba no, ɔmo da ɛte sɛ asɛ Isco Isco, and wobɛkɔ de kɔ team no mu a, ɔna hwan na bɔ number 6? Da Isco. Ɛyɛ Isco. Hwan na bɔ number 8? Jew. Ɛyɛ Jew. Eti hwan na no indirectly no, Isco manager ɛne Jew manager ko, eti directly no bɛyɛ affect kɔ de kɔ team no. Ɛna ma asɛm no sɛ si aka ho asɛm a, simple sɛ ibi ho asɛm mu na ɔɔka a, he has his right sɛ ɔbɛka ho asɛm. But simple sɛ ɔka saa asɛm no as a manager of Isco, tie, that is the point. Ɔbɔ mpa yɛ ma Isco anaasɛ ɔne manage no? Simple, tie. Simple, simple. Me pacho, me pacho, Eddie. Doctor. I am here. Don't go there. I'm not the manager of Isco. I'm not the manager. Kɔtɔkɔfoɔ tɔ no. I don't even know the amount. Ɛbɛn mu. Ɛbɛn mu. I don't even know ne salary mpo. I don't even know ne contract. Ne contract mi mɛ ehu bi. So ɔmo link kɔ a. Ɔyɛ ɔmo Isco problem. Relationship ana wɔn ni Isco Dabi. relationship? Tie tie, Kɔtɔkɔ players na ɛwɔ hɔ no, ɔmo players na ɛwɔ hɔ, Isco na ɔmo sign no, me da biara no me sɛ me ba, me frɛ no me ba. Ɛnyɛ me ba me na me wo no o. Ɛnyɛ me ba me na me wo no. Asamoah Boateng brought Isco to me. Samuel Boateng. Asamoah Boateng ne ayi Michael Awua, Awua Michael Mensah. Awua, they brought him to me sɛ papa yɛ nua ni, ebua no. Ɛwɔ mpae mu. Ɛwɔ mpae. Ɛna mehwɛɛ ne start, mehwɛɛ ne star, mehwɛɛ ne nneɛma bebree. Mempɛ sɛ obi abɛ get closer with me a ne suban nyɛ. Nti na mete saa, nti mebɔ mpae ma sɛ Awurade ma ne luck na ɔma ne favour na ɔmfa nyɛ n'adwuma. That's all. A Isco ɛnyɛ ne manager ne me. Asi. Mo pa momfrɛ no mbisa ne sɛ ne manager wɔ he. Ti Kɔtɔkɔ na ɔmanfoɔ so na ade no kɔ Mompa anim. monkɔ Kɔtɔkɔfoɔ nkɔ bisa ne sɛ hwan na ɛbɛ stand Isco akyi gyina sign contract, ɛnyɛ mea. Me menyɛ football o. Nti sɛ no nea Okay, president. Yes. Wie ma me na Ti papa, Nti mo papa. ɛnkeka no nka me. Papa. Okay, president, family, family na. Wobisa Isco sisi ɛyɛ ɔbɛka sɛ mpa. Yes, papa. Doctor, yɛda ase. Eti nea papa nea ɛwɔ mu ne sɛ nea ɔba mɛsrɛ wo ne sɛ wo mu odu dodo, asɛm bi a ɛbɛfiri w'anum aba biara no, yɛteki no, yɛnteki no as ordinary. Family ni nyinaa. Aha, nti ɛhɔ na mpɛ sɛ woyɛ ne yie, yɛnteki no as ordinary person. Mesrɛ Kɔtɔkɔ family ni nyinaa. I didn't mean bad. Ɛna audio no abɔ no sisi a no, menka no baabi asɛ wobɛgya wo yɛ Kɔtɔkɔ team kakraka wei nyinaa problem. Ɔm sɛ menim sɛ borɔfo no a mekan no na manka no yie o. Sɛ wɔn nso etie mi no, me se when the team is playing, when I use a word course, when the team is playing, ɛkyɛ sɛ Afri players 11 na wɔn gyina no ho asɛm na meka. Menka a whole or entire Kotoko, but hwɛ wɔn alinki linki ni saa mihu deɛ wɔn pa kyerɛ. Iti no mesrɛ Kotoko abusua no nyinaa, mepɛ wɔn kyɛw sɛ mo wɔn mfa asɛm yi sɛ deɛ bi a mepɛ sɛ meku aberanteɛ. O destroy bi a yɛ. Mo wɔn Tu mfa pɔ ma kyɛw nyɛ saa na ɔpa akyerɛ. Mo wɔn mfa ne saa. Mo wɔn mfa ne saa, mesrɛ wɔn pii. Ɛne Prince yi a ɔkasa yi, beebi a na Mr. ɔkasa Isaac. aha, Mr. Mr. Isaac, Isaac, okay. beebi a na ɔkasa kɔ ne nyinaa no kyerɛ sɛ he has something in him against that player. In the simple. Yeah, doctor. Mesrɛ miwura wo nkwa so mesa dam sa yɛ. I don't mean say me destroy wo ma no bia. Ɔmo nyinaa nso yɛ me mma. Because sometimes me bɔ mpaeɛ ma ɔmo. Nti me bɔ mpaeɛ ma ɔmo no, ɛnyɛ sɛ me bɔ mpaeɛ sɛ mede bɛsɛe ɔmo. Na mepɛ sɛ meboa na ɔmo hu nneɛma bi sɛ bi anka wofrɛ edi na ɔne edi adi nkɔmmɔ deɛ na wohu. Ɔhu sɛ wohu sɛ krɔbea na na ɛma wo picture no, clear picture no. Na me nsɛm na mekyerɛkyerɛ mu de baeɛ. Ne nyɛ sɛ mewɔ hɔ sɛ meba bɛ ma menyi space no koraa. Na ɛkyɛ sɛ Doctor yi space no, ɛsɛ ni bia bɛ. Obi a even the boy koraa ne nkɔhyene no saa abankyɛ no, me I pray for him when I saw him playing for Asante Kotoko. Mihu ne bere a na Kotoko ne Kaizer Chiefs ɛkɔɔ South Africa. Toyota Cup. Ɛhɔ na mede hu no. Nti na mede ne din na ɛbɛba ba park. Me I don't have heart a yɛde support team o. Ɛyɛ a bebree players bi de mi support Haspin. Players bi de mi support Kotoko a. Kinfesa no nyinaa na ayi gawu num ne ade ade no. Gawu gatiti. Nti mi ti sɛ player bi aba na mi kɔ park na mi kɔ hwɛ no. Mi te hɔ a na mi sere. Nti I didn't mean a lot for say me de sɛ obi. Kɔtɔkɔ abusua nyinaa mesrɛ mo. Wonderful. Because me families ni bebree wɔ Kɔtɔkɔ. Me papa K5 ɔno ebi asɛm ɔnte. Nkwafa fukun a ɛnura anadwo ɛyi ni. Sɛ ni dako. Ni dako frɛ ma anadwo na mi kɔ yɛ program Royal TV. Na ɔsɛ ah na si asɛm bɛyɛ na wakeka yi. Na mi sɛ boo ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu mu amu ha ya na na mi kyerɛkyerɛ mu o. Ɛna ebinom atwe ɛde kɔ baabi a wɔn pɛ sɛ wɔn de kɔ. Na mi kyerɛkyerɛ mu kyerɛ. Na ɔso sɛ saa na ɛkyerɛ deɛ a nti mi kura mu ka kyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ no sɛ wote Asantema mu a ɛsɛ wodwene wɔn ho bi. Sɛ woyɛ adwuma wɔ ɛwɔ Asantema mu a ɛsɛ wodwene bi kɔ wɔn wini a mi mi sɔfo ɛboa mi. Nti wɔn lusu a mi so kam bi. Because wɔn ba wɔn bi wɔn ma wɔn wini kɔ asɔre wɔn lusu asɔre kɔ wɔn ma. Ɔma but sɛ wɔn wini a wɔn ba you see sɛ anigye ne biribi a hɔ na mi kyerɛkyerɛ mu koraa kyerɛ da ni ni yɛsere yaa nti I didn't mean sɛ mi sɛ obi o na mi kyerɛ program. Okay, William sɛ wi asɛm doctor ɛm sɛ bɛbia William sɛ William sɛ no ano. Na mea mea anadwo yi mea anadwo yi a me anadwo yi a mɛbɔ mpaeɛ ama wɔn. Ɔgya wo din wom. Ma wɔn nkɔhyɛ takwa koraa saa ma wɔn nkɔhyɛ takwa. Ne din wom. Ma wɔn nkɔhyɛ takwa. No sɛ sɛ hwɛ so wo wo ɔn sɛ so. Deɛ deɛ n'o sɛ doctor yɛ no. Ti ɛna ɛna doctor yɛ no. Okay, ɛdi ɛbɛ mi nsuo na fi yɛ wie. Mami wrap ya. Okay, wrap ya. Bi de bɛyɛ minute na ɛm sɛ. Sɛ o ti o wei din no. Yeah. Wokɔ wokɔ abusua abusua mu a. Jaw Jan. So in particular areas ɔmo tu saa din. Yeah. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ central. Dabi Jaw yɛbɔ Jaw ana yɛbɔ Jan a from Bono. Bono. Yeah. Ayi sɛ yɛwura Jojo. Yeah, yɛbɔ saa din na Ghana din bebree bi wɔ hɔ a yɛbɔ a yɛbɔ yɛn region ne A ofiri ba. Ofiri ba. Uhu. Nti I didn't mean a lot sɛ mede bɛsɛe obi. Nti mesrɛ ɔmo ɔmo nfa saa asɛm no to nkyɛn. Me mo Doctor. mfa ma club ni sɛ me deɛ still a me da so abɛgyina baabi bi te sɛ mpanimfoɔ naa ne players ne didi nkɔmmɔ one by one. Mesrɛ me a mefiri akora mɛkɔ akɔhwɛ sɛ menya me wura me a mɛkɔ akɔbɔ no no ɔne ne players ni asɛm kora madi kan aka pɛn. Maka kyerɛ kee mabɔ me wura nso amanneɛ pɛn. Ɛnyɛ ɛnɛ o. Na Isco no kora ɔmbɔ ne din na ɔma akɔtɔkɔ. Ɛyɛ first round no ɛna yɛdidi nkɔmmɔ a wopa mo frɛ K5 na mbisa sɛ nkɔmmɔ yi yɛndi ne pɛn yɛdi ne pɛn. But yɛ na Doctor, mehu sɛ adwuma no meda ase. meda Meda ase. ase. Ɛno ara na doctor twa asɛm na awɔ no. Sisi deɛ m sɛ ɛsi. Ɛyɛ nti wotie ɛyɛ nipa bi ɔmo de doctor mu duro na ɛfa asɛm no. Maame nka no korɛ mfa nkyerɛ ɔmo doctor mu duro. Samuel Sterling. N sɛ Samuel Sterling ama kom. Ɔgyina makom na ɔka ɛɛ hwee nsi. Enti papa meda ase sɛ wo nso so no ɛɛ deɛ ɛwɔ mu nyinaa sɛ papa wo mu odu ti next time no ɛna mɛsrɛ wo because woka asɛm bi a nyame mɛka wɔn fa no times two wo deɛ no ɛnte saa deɛ abɔne bi ansie kwamina hmm. asɛm no nyinaa no wɔn sɛ okay. asɛm a na doctor ɛkɛyɛ a wɔbɛwie ɔka sɛ wɔn ɛne wɔn didi nkɔmɔ ne adeɛ no hmm. ɛno a mebɔ gya no wote bɛsɛ ntɔkwa no sotɔ no bɔ ɛma nkase ɛyɛ ɛyɛ bukɔ ɔmo ntena ase na ɔmo di nkɔmɔ na afei ntɔkwa no ɛno a no yɛhwɛ obi aso no ɛyɛ big team nko ara na yɛhwɛ obi aso wɔ hɔ Ɛnɛ big team a wotie ɛnfa obi ho bɛkɔ relegation afo asɛm nkɔ nfa obi ho ba big team no obi bɛdi sotorɔ kwa obi di sotorɔ na yɛma obi ni sotorɔ nkɔ saa kɔ o tie nie sɛ yɛgu obi asom wɔ kɔtɔkɔ a ɛma ne nkɔ saa kɔ o ɛwɔ sɛ yɛte ho committee ah na afei yɛta so ne yɛtietie nsɛm ɛbɛma yɛnya the best out from the best ama kɔtɔkɔ gyina nnan so enti no ɛno na na papa ɛka no na ɔno no position na na meka kyerɛ no Nea ɛwɔ mu ne sɛ sotorɔ no a ɛkɔɔ so nyinaa no, yɛnte ho committee, players no mmra, wɔmfa wɔn deɛ mmɛtoɔ, coaches no mmra, wɔmfa wɔn deɛ mmɛtoɔ, supporters mmra, wɔmfa wɔn deɛ mmɛtoɔ, the MC mfa wɔn deɛ nto. Yɛbɛwie no, wobɛhu sɛ problem no, sɛ ɛso paa, sɛ ɛfiri ha, ɛfiri ha, ɛfiri hanom na ɛyɛ dɛ ɛreba. Eti meyɛ very happy sɛ wɔkɔbɔɔ sotorɔ Sunday no. Ɛndeɛ me da biara mɛka kyerɛ wo sɛ meyɛ happy sɛ sotorɔ kɔɔ so. But sotorɔ no a wɔkɔbɔɔ ɛma no nkɔ saa kwa. Yɛntena sotorɔ no so mhm. na supporters no nkyerɛ deɛ nti obi tumi kɔ yi na perimeter so ɔkɔ no akɔkɔhye coach no mhm. ɔbɛka ho asɛm mm. yɛwie a deɛ nti a player no bu obi wɔ dressing room hɔ no mhm. wɔno nso so mmara no ɔbɛka ho asɛm yɛbɛwie no yɛbɛhu so okay sɛ saa na ɛteɛ deɛ a it all bow down to deɛ yi ɛyɛ results mm. nti deɛ na wɔsɛ yɛbɛyɛ ama results na aba nti kwabra ne nyinaa no it all bow down to sɛnea adeɛ no akɔ nti no yɛwura Isaac Sa sɛnea ɛteɛ no kwabena tie obiara nu hɔ de ne nsa benkum bɛkyerɛ ne papa kura asokwan o Baabi nso a nkosua wɔ no, yɛn ntoboa nyɛ dɛ nkɔ hɔ. Mhm. Nkosua wɔ hɔ. Mhm. Ɛboɔ baako afa hɔ na n'ani abere anɔpa yi. Yɛbɛsrɛ no adwo brɛ o. Wotie? Mm. Si akwaku gya nso so ɛna mama no ahunu sɛ ne mu odu. Wɔka asɛm no akwabena, yɛbɛtiriti asɛm no both spiritually and physically. Mm. Because kwabena spiritual realms no, me ne wo mmienu, anɔpa yɛ sɔre a yɛne mmienu no. Ɛyɛ gɔbɛnyɛ ne yɛde kɔtɔ ne yɛ. Mm. Ne yɛbɔ. Eti kwabena no ano nti no bi adwo brɛ wae. Okay. Yɛwo ne na busuafoɔ mo kama koma ntom yam. Monkɔ takwa si abɛbɔ mpae ama monkɔ nkɔhyɛ. Okay. Ɔsɛ ɔbrɛde wo ho. Ah, na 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 coach sɛ wotumi bɛtena hɔ eh, after a post a match sɛ mehu sɛ ɔmo bɛhyɛ me. Me I saw sɛ ɔmo bɛhyɛ me. Na na meyɛ ho hwee nyɛ yɛ saa na ɔmo bɛhyɛ me. Na adeɛ ɛhyɛ ɔda so yɛ kɔtɔkɔ coach. Mm. Ah, sɛ ɔda so yɛ kɔtɔkɔ coach. Dabi o, ɔte hɔ yɛ dɛn? Coach no, wɔlusu dressing room hɔ. Mhm. Sɛ before I'm mɛkɔ, mete sɛ communication director se ɔsɛ ɔbɔ tactics bi. Yeah, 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 yeah. Okay. Yeah. Ɛma no kora bɛhyɛ nkura sɛ. Sɛ sɛ tactics bi, ɔsɛ ɔ introduce tactics bi, saa tactics no na ɛwɔki to perfection. Yeah. Na ana afei saa tactics na wɔkyerɛ nkwaraa no, na ɔtwe pɛpɛpɛ nkwaraa no nte tactics na ase bio. Ɔhyɛɛ Nations no deɛ afei na ɔbɔ tactics bi. Wokae sɛ ɔhyɛɛ Nations no, simple ɔbɛkaa saa asɛm no sɛ ɔna ɔkɔɔ dɔm akɔbɔɔ draw. Ɔbae na ɔse ɔyi ɔmo ɔmo bɔ tactics bi na tactics no ɛna ɛ ɛ ɛ ɛ ɛwɔki saa ɛma no. And after one week no a Samatex bɛhyɛɛ no no simple afei ne tactics na ɔbɔ no ɛwɔki ma no bio. So coach Nsi Awusu Simple sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ the needful a me me anka ɔn step down ɔno koraa mpo I think sɛ sɛ ne ma da firi mu ne ma da firi mu simple ɔwɔ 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 disturb n'adwene no ɔ na I think sɛ ɔyɛ a bit disturbed okay because sɛ ne ma da firi mu ne adeɛ simple ɔmba ne step down. Mm. Ah, ofiri sɛ ne ma da firi mu ne bi a psychologically psychologically because o o hwɛ deɛ deɛ ana ɔsa akɔbɔ obi aso. Mm, wakɔbɔ obi aso. Wo sɛ frustrations. Oh, okay. Sɛ uh, frustrations on. Mm-hmm. Sometimes when you are frustrated, ɛma yɛ mma bi wɔ hɔ a, wowia no ɔno ho. Sometimes wɔn a wɔkura tumi tutuo de bu obi. So when you are over frustrated, me I see sɛ asɛ adwuma no ho sɛ aburo ne so bebree, but ohun deɛ ɔwɔ kaka kyerɛ nana sɛ nana mesɔm de adwuma no atoɔ, nti mesrɛ kɔtɔkɔfoɔ. Ɔmo nyɛ adwuma no. Okay. Coach no he is he is somebody a I think sɛ nneɛma egu no so sɛsi ano na wɔn ma no nfiri ne mind. Anaasɛ what is causing kɔdɔkɔ sɛ simple after almost 2.5 months as Zito kɔɛ, adɛn na yɛn kɔdɔkɔ ntumi nfa coach? Simple, team bɛn? Huh? Team bɛn na ɛwɔ wiase ma simple take wɔn sake wɔn coach na fa sɛ wɔn coach resign. Wɔn nso wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛpepere wɔn ho, wɔn nnya abotere apɛ coach papa a ne mu du. Ade coach no baeɛ na ɔbɛgye league anaa? Coach na ɔba no ɔbaeɛ na ɔbɛgye league anaa? Anaa no simple ɛyɛ football. You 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 build on on coach no a ɔba no simple ɔsɛ ɔbɛfa team wei ɔte aseɛ why now no kɔdɔkɔ team no na ɔstudy team no for next season ɔte aseɛ yeah but ɔba sɛ awie season na simple ɔbɛ ɔyɛ ɔbɛpa mu players bebree. Because it will be based on somebody's report. I will, say, I will not side with simple any IMC member. Sɛ yɛde 2½ months, 2½ months na simple Asante Kɔtɔkɔ de ba yɛ pay coach. Ɛnta saa nneɛma wei nyina kɔ so no. Ɛnta supporters no, ɔmo ne gyidie wɔ Prince Awusu nti obi bɛwura Zito hɔ nso, obi wura tunnel no. Coach Kayi nso to hɔ no. Nso obi wura tunnel no nkɔ sɛ ɔkɔ coach Kayi nso to hɔ because fans no tete sɛ, ah, man yɛ ɔtia ɔgyina akyire hɔ yi, man yɛ ɔgyina bench hɔ yi, simple, he is not fit for the job. Nti obi bɛ wura police ni, police officer, simple, police ni nya ɛnyɛ kɛmra nyɛ mmara na nkɔ anim. Ɛne na police ni tumi wura tunnel mu sɛ simple osi park so akɔ akɔbisa coach sɛ ɛdeɛ bɛyɛ na ɛkɔ so. Coach Kayi nso to hɔ bi si yɛ so sɛ wɔn sɛ ayɛ mmeya paa o, ayɛ mmeya paa. Nsɛm a esisi wɔ Asante Kɔtɔkɔ mu no ayɛ mmeya paa and simple, ɔmo handle ne yie, ɔmo handle because sɛ simple Asante Kɔtɔkɔ handle saa coaching issue wei no, sɛ Kɔtɔkɔ handle ne yie a, Kɔtɔkɔ will win this league, I'm telling you. But Kɔtɔkɔ handle ne yie edu ɛmi Kɔtɔkɔ think sɛ league no ntumi nye kɔ Prince Awusu. Simple, he might be good bi sɛ Kɔtɔkɔ sɛ ɔmo na adwuma a ɔmfa ne nkɔ ɔmo junior team no na bi a ɔnyɛ second assistant coach. Second assistant o, junior team. Oh yeah, maybe scout some ɔmo to scout no, scout two players ma Kɔtɔkɔ. Ade a odi mu yɛ paa no, simple. Manager, meda ase. O o, scout two players under 17, under 15 na wate aseɛ, na ɔ scout, wate aseɛ, na head coach deɛ, simple, onuru hɔ, onuru hɔ, onuru that level. Manager, meda ase. President, ba yɛntie wei tɛw no. Afei president, wo deɛ no yɛ sia doctor ɔne yɛ bra Mr Isaac yeah, issue no we deɛ 2 minutes pɛ asomdwie. Okay, so ɔsi yɛ ma voice, yɛntie wie. Wei